Ye fa ya maame akosua sewa ne lawyer ne emu akosua brepoma lawyer ne emu sa no kwasi ampanyi no si akwan bai bonsama ye so wadwene sa aso wo se wadwene fra to ama nkora di wo agoro eno na ye wo ya wa bigi ona ye de asem akosi social media wadwene bone no efra to e ma ye emu se na hu ye se ye nkora ne ye de di agoro because wajimi na ye de wo ba be scapegoat ama de tia ye de timpanyfo na tema wo so mo gitum because mo ye niema bia your actions are speaking foolishness. Afedi abasa de namfofo eneme ye ma isanse ye nim nyansa na mo se ase na mo ye me ka che mo play kojo fosu na ade obeye ye ni nyina na bra ba obebo ye no obo amana konemba ho right me mo akwa ba de oba de TV edi no enwa enemies cover girls so ofrem cover girl la mejo so na emprempre de so upe legenda wewu na ewuo mu ni na wuo ehene a na tse that lumba pen na ni wechi no yaka na asema na ekeka kwa afe that lumba pe na wewu amawuo na wu ai so ote ase wonu wewu amawuo na wu that lumba pe na ni wechi no wa ma definition of duani amani hunu that lumba pe o that lumba onu ni wuo pe na saade no efiri honum aba ebusua na babisa de die desi me say that lumba wo pe na ma commenters aba better the celebrities that lumba wo pe anya ma ye hu nkrofo mu nim nyansa ne kafure wona sebi omu yeti bonkoso me say me sra me kasa that lumba wo ana ama ye mu bi wo honum a ye hu se ebi mu kafura mu ye kwahwe akwafo nyansa di nyansa omu ni bi ketekete that the lumba wo na ma ye hu se bi mu tete to oba wa mu frustration atichichichi omo ndi eni hode na ni obebi sasa die na esie ayo eni ewie that lumba wo fa preko pe we pie ni wa trinity na obebi sasa die nti na wa trinity kusi empie ewia na we di we pie ewia after ye ni papa de ne ho koteye ani ente ne nkasa na we pie abedi nkomo a wo di nna ne se ye musu ye ni wa be ye on the 28th of March yate ye hwe na nya asem ne yenka legend kesisi ya yenya wewu ama mu bi wo ho ma fa ho gemo samba papa ya kasa na okan no na no hwam I know say bi mu ne be ya adwen bi su mu ne nya adwen papa ya kasa pour out the grievances na de o che nyina say ade amu ye no kura ni hwe hen anya mu ko ma dad lumba na mu ko ama no ono suma mi enu no mu ye na adofo ana makwa akudi eni wode na mu bi o mu gimu samba na bi mu gimu ska na bi mu gimu shine after na ye musuma be ye nti mu kotu funu na na asemu ba be ye de crossfit base efunu nu ana mu betu ana de ade pa na mo hwehwe wa asase we so eni o madi nkomo didi eni wonu mu die ni na kirai eni ewie tie bi na papa ni di nkomo enkonenko tie bi mbesese ya yenya a man anyame abie nani abie na dwirim na waya anwanwade wo wiase gira ewo ne nwomto na odi abedum abusuai na odi abedum abusuai ama abusuai afa ne ntoma papa afira nipa ne ba ye no obebo ne bra obo ne bra abusuai nyina ni pia selesi obo ne bra fight hawa oye na ade ni niema wo ye nyina no onu trust no so e decent we obi and securities wo hwe ne yi ye mu bi ebetumi dia dance se ukọ ne fie kura na se wo kan wasem no wan kan wi na wo tuprum no o san ko boma o mieu a ye wa dansefuo ewom asama make totroto na nanum nyina nim esu adeda ye ba bia ekwo pakoso awum nyina nim de papa na bra bote na wajasa ade we ato ho na wokọ na yen apak yen ekwo abusuapanyin abusuafo atumi adi mai mienu achi ana mwa ha ma me amfa nananum asem anya asem
Mama yɛmfa court so asɛm anya asɛm. Ɛna yɛn ankasa yɛtwa yɛn ho na yɛko. Ɛna yɛde yɛn yɛtɔn yɛn ho de yɛn nsɛm ɛma social media. Sɛ abusua no nyansani bie ni abusua no mu. Ɛno nti social media ne betumi aka yɛ asɛm akyerɛ. Ada social media ne betumi aboa yɛn. Enti yie na yɛyɛ na wo ama sɛ wo bu ofu nti wo ma na wo timi ho no. Afei die akoduru baabi sɛ wo de yɛ ko social media sɛ abusua panyin enim nyansa no wanyɛ nneɛma yi na wankosie kodwofosu ɛno nti wo ba hwɛ funu na wakɔ hwɛ baabi a kodwofosu siɛ na wakɔfa ahɔhoɔ ɛne wɔn aba abɛyɛ ayie mama nka kyerɛ wo kodwofosu yɛ ko na niba ajapadeɛ ne ne nneɛma a wɔbɛyɛ yɛ nyinaa no ɛwɔ ne yire ne ne mma no mu dia ɛne ne yire ɛso gya abusua ne bio so de ma ne nneɛma ɛyɛ wɔn mu dia ɛnyɛ obi ɛna ɛbɛkɔ akɔkyɛ kodwofosu ade ama no de ɔpɛ na ɔyɛ no kodwofosu ti aseɛ nipa koraa pɛ sɛ nka wɔn bɛkyi ne ku no wɔn ntumi nku no ɛna mnyame nti waya kakra tetem bibusa me ho sɛ kodwofosu ti aseɛ no mo kyerɛ me sɛ wei na yɛ kodwofosu adamfo ana wei na adamfo me hu kodwofosu adamfo ana wo a wani abra wo yɛ kirikirikiri wo pam no firi wo kuro mu anka wo pɛre kura ku no abusua no enti munnim sɛ saa legacy na wagya no wagya ma ne ma ne na yire ne abusua no mo ton ade na mo obi mfa ne ho no nko pesika no onya na yire ne mba ana machem se ono akwa na yire ne yiri we di onya na yire ne yiri we ya hwehwa ni mu ana wo de wo ti baabi ana wo di ne yiri bi ate wona ye kodwofosu wona wo ye kodwofosu ana de kodwofosu pe na wo ye me Abusuapani Kofi Wusu be ka kire mo de asam ko na ho mama na nka mo di firi ho mo de kokot me baabi amba frem bia meba na kodwofosu nso yesie no baabi e ka se ye kosie no mo si ye de funu no beto a mo betu efunu no nyame nyansan mu no wa me baabi a me yesie no boko wada ni ho a wo be pesika me ka kire ho abusua no enu ma oye nyina wa pila oye se mo koro nti ni atwe asan ye wie ni legacy ni se ebeye adwuma ma kodwofosu yire ne mma ne yire na abusua benya bia yenya bi enti sa o se ne nanfofo nkofa na japade na anu omo kankan bom ni yekoye sei ni yakwaji na japade a me pesa mka che se dwene wo ho na wa yire ho bobra papa ne nyeska emma wani nkobri obi sika a wanya emma obi wani nkobri obi ajapade a wanya afedi abasa ne nanfofo ena meye yeyie ma izanze yenim nyanza na mo se ase na mo ye me ka che mo play kodwofosu na ade obeye ye ni nyina na bra ba obebo ye no obo amana konemma ho na yire no mo adu afini agya wo ma obi anya yiri biem a wo mu firi ye ho a afedi aka nse abusua no ye ba dwene ye ho na kwan a ye be fa so se the legacy ni ye be use ne mma na ya pesika ahwe ne mma no na abusua no so anya bia yaye na wa meye legacy se ode koma anamfo ene wo mo wa bonten se broni enya ne amanya de kodifia o de kodifie ema abusua ho se wa anya ne amanya na o de kodifia ekose wa ho ema abusua ho enti sa wo so wo ye ekon na abusua de a me ka cho se ko de enim nyansa
fa wo ho adwene na wo sa ade na ede ye no abusua nyinaa be hyiam na ya toto na niam nyinaa toto ye na wie pepepe ama bibi abusua ni nim no ehia na wa abusua no mu a kodofo so agya bibi ato ho ama ye enti entam ufi ade na mfa nkɔkye wabɔbra ne sensi yi a emma wani mabri wei na entam ufi ade na emfa enkɔkye se nipa no wo de kɔkye na unya bim na abusua no bɛkɔ so ayehia wei a wo yɛ sa nyina yehia ne ahokyere enti na wo yɛ ehia ne ahokyere na wo yɛ nanso legacy na wagya no wagya ma abusua emma ene wagya ma yɛ onka sɛ abonte sofo emefani enti ko na wo ko no tena odam na fa pen ni pipa na se so wo sɛ ɛko na wo ko no kura emfaso pa wo mu ane de yi wo kota wo bi achi akɔgye agapade ama no na ɔde akɔrifie na wo so wo bɛrɛ just a simple thing abusua mu nti ase ɛko na abusua mu sɔre na mu hyiam ye frɛ meeting a no watwe ho ma ɛmɛkyerɛ wadwen papa obi ho akyere ne yɛnkɔ fa sika mfa nkɔ a unika prɛ ni dam a wo de bɛboa obi kɔboa so a no no so anya asɛm adai ɛdeɛ bɛ abusua ne mu ɛna kalabule yɛ mo masa asɛm no bebi a ɛsɛ kɔ no ɛnkɔ bebi a bɛkɔ bia na kɔ a wo a wo abusua ne bra obi na bɛsɛdi ɛsɛm no na jai sɛ yɛyɛ ade a na monam social media wɔn de mo pesika na mo mu amo yɛ wɔn pɛsɛ asɛm no twa na we de kɔ na wɔn gyi sika wo a wo yɛ abusua panyin wo kɔ bi account bi a generate sika gu ma ɛnso wɔn de wɔn bi account na generate sika gu ma ɛno wɔn ato mfuturo gu mu ni na mo nso mo kɔ mo no wɔn nso sɛ sika no ni ebu mu agimifo sɛbi nso enye agimifo yenye agimifo yenye nkwasiafo sɛbi enti ma wani nda ho ona ewuo ona kɔpɛ ne yire no mo wan kɔpɛ obi wan fa ne ho ankaka obi no na anwo a yenim sɛ ne yire ni anya aba na wawo no de wawo awie wenso awo awie na japade aba hwɛ kwan a obɛfa so a yɛbɛkya ama ne yire no mo a yɛse yɛ pɛpɛpɛ yɛ de wo yɛ dan a na yire no mo yɛbɛkya ama wɔ mo yɛ mmɛkyɛ ma wo sɛ wo mmɔ bra akɔbɔ bra na wo nya wo ne yɛbɛkya japade ama wo ajapade yɛbɛkya ama na yire no mo mienu ne ba sɛ wabɔ busuani bi din o sɛ aban nso so bɔ busuani din a wɔde akɔma no bɔkɔɔ ediko na wo ko no wo kokwa na mefa wei na masan ka akyerɛ mo sɛ de yɛsi amaye wei no minim so obi nso de ba saa na mo bɛyɛ no me ka akyerɛ mo nnɛ me Kofi Wusu abusuapanyi tenya me frɛ me na me wu a mo magi saa nkɔsasɛm obi fia na udim say team legal wife for they are very impulsive ajewanka open nei mami nka bi mo no chama mami ntwa U10 magi mi twa ase di ni me hwo ase kankan nyina o de omo national anthem no na we no mo tin say busuapani to park e pia bonte na brante ba ko wo mu eni wo twen na no si ebusuapani so you are narcissist you are fucking motherfucker mo kabrofo mo narcissism some na wo chere and obusuapani a narcissist ni ebrofui motherfucker shit je obusuapani nim nyansa o agimi na me say oh papa you are overdoing it inti kafro and then that lumba na ewu na wanya mu shan inti papa said ye wusi ti we pa watwe anu asi ebusuapani to park so a wo ye no enka de ya na beba papa e woni mu won ye woda inti mu de in the name of set trend no mutimi ye bibia bi pa o inti mu ni mo limit inti ebusuapani no to park ne mfa ne akoso nsi nkyɛn enye anani a wo wadwi mu ne enye da bio inti ko ye webusuani anka wo mpa na abrante say you overdoing it all
When said there be a day and day out some legal wife for Nuguana Mugum when you must and say movie or honma. Yet to me ye and you can say a quamamo. Cause Mugum when you must left, right, center, and a back in your front in that. And ya come on. Now, Brantia be a shobwada pay trapa with the Abusuapani to pack all because Abusuapani to pack a baby react for a war no home, a year no home, and it is a year na ye baby ye no internet to qua paima or ye Abusuapani the anyone there. You're going to go to versus here. O baba kupena anim no no wo ayi. O na anim se kodwo yire no. Ono ko na anim na ba ko ndi onim no. Ena wa kuruya wafa Ghana for so obi Jimmy obi anim nyansa we ye ti no na yampa because what me dey fine fie obi antimi anso oboduam wo dey afa court wa pie enche o eti yampa ogi di se dodo na Jimmy yampa because wo dey afam 2 times ena wa wo se twa ho ko gina court to say a man no kra no se wa kwhwehwem wo akoye investigation ti mamienu eti mamienu no na akofa baaye ena wo kwadwofo su nim so abɔ ne bra yi na oye decent no wo se na chintu se da kofo baba akobeka ho ebe da na ewo awa no ena afei kwase ampanyini ti se wo oba na wo su nim no na wo Germany wo di no bra na videos nyina wa ha no sa oba akro na wo some court records wo sa akogina wo kodi adanse etia ne se na enware na yegya no e mamienu ben wo na adi problem na ba obesoa problem no me say obesoa problem no Kofi Wusu wa dwene nso nchen obi a owi ase wate se Ghana mpanyifo no na ma nkwara o mo pe no eti asem ne ba ye na ye o mo say o mo ye ne se o mo timi nya o mo la ye see no o mo hu the danger in it se akwara bi o mo ne na wo ba bia betimi asori abegu o mo anim ase na be to me koku Kristo anim ase e be to me anim a e be broadcast ne papa o mo ya aware onkwa si asem na wadi no mpanyifo na ni aba ho na me say ye mo audio we nwie no no so ya boa o ga so obi Jimmy on o ga so onim nyansa ma akotena ba bia bubu apetition wa akofa Jimmy for Collins na okowi ye friend say akwa friend say Ebenezer tumpa akoko tumpa okowi afu okoton ya ne kwasia o say ku obi baba adwa ne ko share South Africa no tetewo na mo Jimmy me boa kwasia na de na ba ya ohun so abusuafo be send audio akomo wabusuafo na ugu omani mu asetwe omo trede na ma no abusuapani okuwa no ayema na buso wa ankasa na abeka agusei wa wanu mu asem na ade be abeka agu so afa Ghana fo so obi agimi asia man enam wa mama yafa nananum asem anya asem mama yafa meba nananum asem na ya asem ba abusuapani se mama ya mfa nananum asem wo no amfa nananum asem anya asem omo ka kire wo se ade no mo de hye on the 13th ti hwe na wo nua ba ne mfa nanim ko hu ne nua no na onye autopsy but ye maame akosua brepoma letter de ba wo se okoduru ho no ne nipa nan ne lawyer o wadansefo kwase ampanyini ka se Ghana fo agimi on o so okoduru o di instruction ato say wo di instruction ato say onu ne nua ba no asante amamre mu se nananom ubu nananom a asante amamre mu ye do ma na chichiri fie na asante amamre mu no se maame wu a oba panyini ene be ye maame wasi ampanyina busua tupa kwasi agimi fo wadwene yese na ade bia kotonfunu na ade bia ba bibitie wadwene yese ha wadwene yese asia eka ubu nananom a eka mu kan se mama me no nkohwe no onko no nkohwe ni nua no ka ma ne kohwe wasi ampanyini afi na akopa obusuafo achew omo so omatu akonwa ne so abusuapanya ko no omatu so by force oso kire Ghana youth baby I contact Lumba she wasi agimi unya hu hweme se by the time I finish with this audio no wa wo pie kura we area ko mo nton aduane ma ko mo so ye panyina wa jimi panyijin jan pa na we wo Kofi Wusu ye panyijin jan me se busa obi se first ba no na eyi no ho se wade no anka eno akosi se wa ho toto ya akosi se wasi ampanyini ona abekire wo busuafo ni nyansa busuafo na wo twe omo si ye no ekofa Roman father ade bi a wo ka bi aye nkwase asem because wajimi na wonwene ka wo dwena e ka ba beka nyansa asem yentie wasi ampanyini ti se wo otuzu asem anya asem ena ya court ko ka se wo de emfa court sa Dorinda obe bra ma ne nana no ne nana nkazo mu nyina abebre the ruling or yeah say man bi unu ye eyire no wo sa akotena UTV say just akosua say wa ye maame her excellency fa fon freo e pa wa che wansa na wo wate ase ama na be kuna wo ya boa court asembe na ade adwuma
Court assembly. As Kofi Wusu me say wo ene me beti to nam say wo internet so am obi am so we jimi ye ka so obi anyina eno na che say e be di diga na mpanifo ni bi atema e bi age ti say Kofi Wusu no to no odi nkwase asema eno shield no age na shield obi from the foolish act. The age of a man should not shield him from their foolishness. Me ka che Ghana mpanifo. This is a social media revolution and I will lead it. Na ka che mo say nkroma ma be yo mo de ekọ Kromamo, my baby, omo de eko. Shegu avara mo ba be yo omo de wa esoro akoe. Argentina ne dan ho nyina omo be yo omo mesuma ba. Ti mo mama ni ada wa Ghana mpanifo, mo mama ni na ho. Abusuapanyin ye de ne cite example of panyin a wachimi. Onim nyansa, na ye ni so onim nyansa. Bibi a wo ka bia o contradict no a ye boa no so ye tietie ma bie ma mo bia atinyansa sem. Ehun de tie se papa wi, e wo se Ghana police for che no. Asia mpanyini muntie kasa ne kwase asema wo keka abusuapanyin o wagimi sei o man tuwa mfa o chacha wa mo apampam kura mo kura nko mo ye fish aboa ye twa ye hu na ye ku ene ye de ye to ye hu de ye nsem ma social media se abusua no nyanse meba anya abusuapanyin kura na kosi YouTube de na abusua mu nsem kosi wo obi soma no na kona du agema Rollins wuye no menkai ne mayao unso obi na abusuapanyin kwotena YouTube unso ane blogger bi ye enkwase interviews papa wadi unkwase asema wie na wagimi a emo blog akwa gimi fobi ase o mame ase very final sewan o papa kwase ani mu na be defend on na edwo me tu ate final sewan o papa aboa na obi defend no ona ya aboa kwase a abusuapanyin me say wo by the time I be finish wona akoti wo do asem ko see YouTube abusuapanyin a wantimi andi wo ofi asem de ko see YouTube afi de wo down ho apo bi ne na che wo kwase a problem no onkwase a mess na wo create ye no na wo de wo ne akosua brempoma wo di mra koto ho say me say the legal wife ni a wo ben transition so mo no me be so okọ na wo free live we so na emu so mo say ampa say sa incident ni si say maame akosua brempoma ba ho na abusuapanyin di instruction atwo say omma maame ne nkonkohwe na embu entie say nyampa ye fa ye maame akosua sewa ne lawyer na emu akosua brempoma lawyer na emusa no kwase ampanyin osi akwan bai bonsama ye so wa adwene sa aso wo se wa adwene fra to ama nkora di wo agoro eno na ye wo ya wa bigi ona ye de asema kosi social media wa adwen bone no efrato e ma ye mu sei na hu ye se ye nkora na ye de di agro because wa jimi na ye de wo ba be escape goat ama de tia ye de dimpanifo na tema so mo jitum because mo ye niema bia your actions are speaking foolishness and me philosophy me preaching is say the age of a man should not shield him from his foolishness. It is a when yina ye nyansa sem when yina ye mpanyin sem ne hu se panimu en kaye abusuapanyin ka sumdue ba yanka e be di social media e kan sembo ne yebo man wagimi papa panimu wo ya de papa akwa nimte kwasi ampanyin afi na obe shift blame a gaslight wo abusuafo narcissistic behavior say ya em se ko na ne de sa na akwa afi de oba shift blames enipa wona ne ya de a o ye fumso a wontimi njintum se o ne de ma ye fumso sei no sa nipa ne hu nkura na o se be gaslight o obeba wo fili se wo na wo ye bibi na BBC wo nya hwe da busuapanyi fi sa asem we si wo nya hwe da so bone na wodi na minim se oba be address letter na ye maame akosua brepom ade ba ye se okọ se okohwe ni nua be ma wa ma na hwe na de on de won tie on aboa de edi watem social media de wati me se wo ye wie wo de we obi aba be hwehwe wo so wachimi udi be call record label mu record books mu said your maame ne ka odi be call record books mu say abusuapanyin na wachimi pa wo Ghana pa first class in kwasi ampanyin wo be gaslight wo abusuafo narcissistic fool ibie ni abusua no mu eni ti social media ne betumi aka ya sabachire na nyansani wo wabusua mu te sɛ de wo ka sɛ nyansani bia ne abusua nim na social media nyansani bia ni wabusua mu ti na ade wa asɛm kɔtena YouTube ana kwasia busa ho sa question no abusua panyin ho awani papa panyin a watifi aduru afiri akora 26 na so de ne din active movement wo Ghana kwasia ɛno kwa kyerɛ sɛ wa adwene no ɛda fom emre etienye wa adwene so de biti obi ame de me fa se wo betina baabi na ye so wa adwene so de biti the whole Ghana no eno na ye me tan asia me se by the time ye nwie we no bo hu ye nwie we no bo hu
they tell you do at them because what Jimmy now the other Abusu asem ko see UTV say wo kano na woni nyansani bia wo fie obetimi aka ho nyansani bia no ano wo fie meboa asia ana social media ne betumi aboa yen asem no the way I maame akosua say wa pain or trivializing wa won hwe Jimmy panimu a wa Jimmy o banya wa Jimmy na me say we pure narcissistic gaslighting motherfucking old fool. This dude is a pure gaslighting motherfucking old fool. Ghana for penny for net one way sadi. Me no 2 million Ghana quarry. Come a chilling nyansa man who say, hey, oh, flew baby I see behind my fan so be a Jimmy Watty. We are quasi and penny nipa. So it's Odin is a kuruma or be a Jimmy sir. So quasi and penny to say also be a Jimmy sir. Gaslighting old motherfucking fool like you, Abusuapani. I see ya. Munti audio, you know. Hey, the agent saw the so. Asia onye bibia da say na wo kodi team bi echiche say maame akosua sewa ne de oba Ghana atete awde ya maame akosua sewa ne omo hu omo nua o maame hu ni kunu na wo kosie no wabuso wagimi on he I say tete na mpanyifo despite motata wachi a utimi kwotena omo executive one call chile e betena UTV keka nkwase ase wo ka say we still in that era it wagimi you are still sleeping motherfucker wake the fuck up dude me say by the time we finish with you the youth will chase after you say kwa chebe bi Lumba she aboa na ntwie odwan onso obi ehun se wo de o ta obaba akubi achi meboa na wo wotimi wa so abeti abusu abeti to back movement oni Collins kromfo na hu se bawumia se bawumia nipa no eti bawumia na yire omo ka asem no pepepe because bawumia di na you oni Collins na twa picture abum ye beba so MPP fo am page mo pa mo nko you don't give a damn baby aye duru na ye hiti o ka kire mo nti Abusuapani audio ma just in the name of opposition we panyin ti wo be fo obi aso obi agimi masa nyansa enye ejo nyansa eja nkan kokurafo ene di president no ohene ade na ya mokofa nkora akodi ohene ade na ya mokofa nkora akodi president ade na mokofa nkora akodi ahema na mo pese nkora so ye be kan nyansa sem a kire mo na panimu jimi ameme ya kan che mo mloko aboa bi a be gina jimi no so sika o se wa mo mloko no kwase ase fa ho nfi kan wati kwase bi so sika Would you go social media? Say Abusuapani any nyansa na wanya niamai. Na Abusuapani uni nyansa ka wa obeda afia Schwarzenegger ase so akonkode ama wan na obi ko social media first. Una woti wakura se Lumba ma ye hwe wo kurom eti mo bekwa kusie no una akọ social media first. Wo obeda ase asem a wo se ka wagimi edu ka jimi sem na no asa beka bi. DLFM ye wi ebe bo interview a wo de da ase bo social media for din eti na wo da o ma se so o ma konkoden na o ma timi amama ye yie no na wo se begina wo se obi de wa ko social media se wonim nyansa no na wo de o ko social media no so se wonim nyansa na wagimi eti frida fie na won hwe ne papa da won hwe ne mada no o konko ye wadwuma ma o mekasa ma wo se wagimi Abusuapani su nyansa o na wo mpa nyansa su ho meka kire o Abusuapani ba bia wo ejaduru no mpa nyansa su ho eti trans ne su nyansa they say what try first one what try third one we obua emfada su nyansa Ghana mpanyifo a mo dwene te se Abusuapani ni na ye mo se mo dibre ne ba bia mo wo betimi de sisi obia because ya ma mo dibre nti mo de mo nyansa no nyansa mfiti ase ne nyamesuru enye kalabule nyansa mfiti aso ene nyamesuru simple method wo word calculated da o nyansa mfiti ase nyamesuru simple enye me wodan masifie my da bi kalabule different from nyansa eti na Abusuapani why kalabule enya wiase ajapade nyina won say odin na wodu nyansa begina beka adwem isa na wiase tie sa ena Ghana mpanyifo bebere ebeto sa na beba sa na tie that is how the universe works. I'm telling you how the universe works. It's a simple route to the universe. O pese o hu nyansa suro nyame eno ano no enye se na me talk na mabobra da wabobra na wagimi wo ye kalabule no wanya usika yes kalabule di sikaba ewiase ade bi a wo ye bia negative or positive no ebe ma wo answer eno nche se wo ye nyansa sem nyansa stands in between the two into one suro nyame you cannot stand in between those two positive and negative energies no na what me I extract wisdom eti Abusuapani jimi na abet na e kan wona do asem ko social media yeti e be frɛ
ya maame akosua say wa amefrɛ o wo de wo hyɛda no mo kasa ya mo so mo yɛ wo busu wona wo bɛka you bɛde da wo ma so DLFM so mo aboa mo akonkoden aboa na wakonkoden akosi wo fa ase wi afi obebele obi gaslighting old motherfucking fool like you abusuapanyi me say wanyini na wanyina wa to wo cars wa command sakwa akoye wo kalabule wakoye wo kalabule wakoye wo kalabule akoton wo fa ase funu di wa ye wi accept your responsibility, be a bold man, have balls, have big motherfucking balls and stand for whatever you stood for neja jimi no ote wasem na anya bedu social media wabeda social media phone bi ase ne de abusuapanyini ye be ma obi ehun se wagimi enti wo pese obi ka so onim nyansa na wo ye jimi sem no abusuapanyini se wo ye nyansa sem a e ka wo be kirekirim won so obi ye nyansa sem se kirekirim da mo me kan kire me abusuapanyini be ka kire me se obi ye nyansa sem wo na abusuamu a obe kirekirim ana se na abusuafo bo mo sem ma no sua nyansa wate Ghana mpanyifo a modwene se abusuapanyini mu sua nyansa na mo mburu nyansa sua ho ana ma kire mo nyansa kwan no say pese ohu nyansa suru nyame simple Kofi Wusu me say by the time I'm done with you today no obi abon so ya boa wagimi sika na akoje na ugu wo fa ase nanim ase wasa akoje sika usuru say na dey na say wani abra social media kwa pese yi wa asem free a wa asem no enko china wabeda social media for obi ase you say yes you appreciate what social media people do. Eti yesu ya be so mne de yesu ya be ye ne pepepepepepepe na wo ka so we de wo se dua mu mokwaku afi na wo ti ni suo na me ka cho so wunim nyansa na wo se dua na mu mokwaku ba afi na wo ti ni suo me boa ha Eninji social media ne betumi aka ya sabachire. Ada social media ne papa na bohu wa bohu muntie enti eye wa bohu muntie wo ma se wo bu afuntu wo ma na wo timu no wo ye kwasia abusuapanyi wo sa ye kwasia mpanyi ne biem se wo be pe asem ne de ahye maame akosua sewa unnim nyansa se wa ne de wa ama wo se ne bu afunti wa ama ede na ne bufu ye ha wo fa ase ne wuye no se 1 week no ho eno de ede na obaye eti ede na we de ne bufu ye na wan ka de enti a na bufu ye wagimi wo ye panyimu na nka se yesi be yesi wa ma enti obu afu abusuapanyi sua nyansa na wo ye panyimu ba wo panyansa sua ho likewise Ghana for panyifo bibra mo narcissistic behavior eti so ohene ba sa apa ohene ba bi obetena ohene ba ntim ntrofo na obetena ho se odoburo ne yesi ke so akopɛ ba bi atena timun sua nyansa wate Ghana panyifo do na mo panyansa sua ho ote se mo ma papa we yusu na adwene wo mo so we can insult you every day. Listen to such an idiot talking, such an idiot. Only remorse, only regret. The why you be only regret, only shame. But what you munti. Afedi akodru baby say. Wo de ye ko social media. Say abusuapanyi. Enim nyansa no wanya niam yi. Na wankosie kodwofosu eninti ubehwefunu na wakohwe baabi akodwofosu tie na wakofa ahoho ene wo maba aba beye eyi muntie nyansa wa abusuapanyi se omo de na ba social media se omo pese omo hu baabi ayekosie kodwofosu o se kodwofosu bebo obra obeboa mama busua ne fa ne ntoma pa efraye na nipa brempon owu a ye de ni funu kosia na enyansafo ansa me question ne mame abusua mu nipa brempon a obebo obra no owu a ye de ni funu kosie e ka kire abusua ne nka ye se omuni ho kwan so omokohwe no area enya no enti abusua pani to park eno no na wakasa ama waje ne samba
ɛwɔ ɛyɛ abrantie nsa no a wotwa na dapa twa de adi wodi a wɔso wɔn te asɛsɛ wababa bɛka na sɛ ebusuafo ha ɛna mde konkonsa 360 ni besi makra abusuafo amaka oba GK Travel Hotels Saarbrücken, Germany. Global flight from Ghana, China, Dubai. Explore the world with us. Run and fly to Ghana. You better train from Bibia Germany. I brought how that TTB. Now they are for plane. You go to international airport. You go to Africa airport to your destination. And one person who holidays. So if you are going to project to Munya, maybe Metro and some project to use. You go to Mamma Divine Space. You go to on GQ Luxury Hills Hotel. I will equip Maha. We make travel also stress free. Travel management, expert in traveling. GQ Travel Hotels. Call us +49 17996 4242 +49 1521 485 2424. Check us on our website gqtravel-hotels.com. GQ, stay connected.